Yeni passe wasa. Komfo. Hey. Therefore. Piao. Ni chene say. Me ba hokra. Nyanka nwumire nka me ni wo nhia mu die. Samom. Wonante say ni say. Wodi me say ayi no nkomo na na no me no obedi ye no. Efa bantie no ho no. Sebi anya ro sebi eburo. Oto onya akora. Sese. Na sebi anya ro sebi eburo otwetwa no ma ho abekere me. Na metiwo me mpeni pa wo ye prepreja. Onu akobutu jere pupupupu ne enwusie ba wakase wusie komani. Ofre ko sofu yi. Wa de hye kwemu no ofi. Na enu akiri kura no so won kasenti a won woni asem ya me ne kasa kwati ne kasa ma ofi mi nchen wo ba be pa wo chew so aka bibi ni wampa enti na ne ntokwa a wo so won ne wona ne de hene. Therefore we de me nso me sere kasa kakra no kwasem ni minim so oje bribe. Ema mitirimu da ena me nwene ho da ena me nsusu da so bia kosi se abanti a wono na nyamanimtia nyame kasatia kra ma me kra me ba ye no se de osi kan no kra na afa de ase wadane asem no kra afa me mumu na wo bo me kon adu de sabi me Komfo ma me nkyere wade bi musisi ya sabi sa wo so me ne nkyere se unu obi nya no ba ba ye na udifo a me mu abim di ma wo enu nti wagina so se me gi adamudie na ni unu so me gi adamudie de ade nti na abeso awasem kyerɛ me me nyi adamudie na me nyi adamudie da me de no kura kan ne kyekye me kuro yi sabi me na wo so me nyame na me so wo me na wo da me nyame na me da nti na wo ye wo mu ni se abante na ba ma me na tena ase won kasa nti a me mpese mete ho asem bi ti ya ntimi ntwa na so sese o hene ntwa nti a why wo nyame e no so wo nyame sumo de no so ne de adafa mum ya hwɛ bibi ye o mum ya hwɛ bibi ye me no ka me ka nyina no da bia asɛm nti sɛ de bɛyɛ adachi bi sunsun so bi makuro yi so na enko wie ma me nsa mete ho pente pa sɛ busu wasɛm mitiew o maame ye o de me nana enti wo nana awo nto ato aso mu nana ye o de sɛ me nana na bia enti sɛ bia nya do sɛ bia buru akora no mfiri enkyɛn kurema na ofi oba ye no onkasa ntia o empo sɛ me ne akora edi nkomo no ya na me nsɔle eni na anu ni nansa masafa kyire abusabusam ubo bi ko adu anya bibi gina so efa bo no ko adu to therefore no ano no man hwe ya menim be gu ase menim dia meye What's Timo, na pome. Na me do boko. Mu aje ka pra. Be sure. Ese na no ye se obeba na ya di nkomo kakra. Timo na me o, unim se therefore ne nantie mu nyina agina me so. Yankwa ha, kwabra yankwa ha de achi. Nti no me ame ye se me pembre na so aja. Unim se asase ya fe ne kuru mu nsase ye tete. Nti akwese de bia me ne therefore me Sofia me ne therefore. Ano so mu hia, ehia ne mo kwagye so mu hia. Mati. Ati ase, se be ya benya kwagye ya ma okra. Ye ko wura mu aye bai ye japade da ko peno. A obegya ho no. Ewiase na wo se onya kwagye. Emre Daniel. Ti mo aminimu wuyi wo kuro kase mu yi. Doctor. Ye connections in the say what me sana twedi amponya well oya na adi ayo oya me bibia ne bra na me se wase therefore so therefore enu ti kra na me ba wo say me free therefore straight na me ba wo oh sa oya bibia na oh be me de bone be me nua bone bia ensi na una wa hemfie ho sabi wonte bibia depi me free fia me dru no wa no so abranti bia bakuri me no kyerkyere mu no na kyese wa me mfra wo man sa therefore so de kai de on therefore na me anso so no bone bia ensi bone ben kai se bone bia esi ebia na nya mede me ho asem atona koma so de e ugidie de ayo fi se me akura no me yese aka akosida ne twam a
na nka mebo modin akọ na nyinma akọ chia eno so ya asamba ko fi se wo ba kuro mu kra therefore ni ndi ahia mu eno so ya ade aka wo hia ene se no ntina wo frame yo mi de mi susu e watesema ba se wo bebi a wo kọ no hia de aka be ya ayam oh mama yakọ sa se tronsem na se yemfa ne die ma de ne die se timo ntina na ne die se no sa bre ya ti o de kan na o ka buku mu asem enkwen manyame asem ho hia wate because se de tronsem o ka no wankasa nkwagie no ehia Timothy ye ti kuro mu ye ne nananom na tim wate ase bibia ni a ye chi dwan ye de akọ so ne yeso yakobọ mpa ye kama ya kire se de nananom se ye nananom na wo nananom amra nananom ka abọ sem kra na eno no kure na de tie ne se on se sa ye ntwa dwan ye nso dwan ase enom ne ade ade nyina yesu abewu agye ni nyina dise se odwan twa dwan ase ni be ho na ka kire eni odwan na machi na nkwagie ma wo odwan ye ne be twam ya bia ye twam ya mamla ye betu ni ntimi san Timothy. Umpire. My comfort. As you say, what you say. Erade wasem ye no kwen na nkwati won mu asem ye bibia wo yo. Erade wasem say na wasem nti ye betia wo wo ene ye nya kire so abrabo ne bia nkan. Erade bibia eba meso wo Nazarene Kristo Yesu wudin mu sia no kwan mame. Jesus sia no kwan mame. Erade sia no kwan mame. Jesus sia no kwan mame. Erade sia no kwan mame. Me twem wo Yesu di mu. Me twem wo Yesu di mu. Me twem wo Yesu di mu. I break in the name of Jesus. I break in the mighty name of Jesus. Bibi piara mi koi ebe ya koi sidia mame wo Nazarene Kristo Yesu di mu. Erade be din ko ni mame. Kristo be twitwa geme. Ma wo han ni manim, ma wo ja ni manim, ma wo ja ni manim, ma wo ja ni manim. Yes Lord, ma wo ja ni manim, ma wo tumi no wo de ni manim. Fa me kona fa me bra e wo Yesu di mu. Amen. Wasem ye no kren na nkwati won mu asem ye bibia wo yo wo se udinti e betia wo ene nyanya nkire so a woni bia nka yen enti sese wedi a ene ye mede me nan tia so twitwi so na me din kunim hye wo Kristo Yesu ene mo nyam bebe ka bosika